Middle. Ohene ana ohema ene de would afidi ato Adom TV. Medase pa se would afidi ato abehe Nkuranhyensem a me ni takotego me ni ho chia me. Ye koso a ejina ba bia ye ka se e de na betimi aya ya brabo aye good life. Me sua de se ehun se be a good student. Se me kunu timi ka jam se a good wife. Se me so me yeri timi ka jam se a good husband. Se obi ka se wo de a good CEO. Ejuma wura wo de o good ana wa wo ya majuma o good. Ade ba kwa betimi ayo na wa brabo aye good. Aye fache honhom. Yoni bebre a obi a bibia e don akoma so a edi wani. Forgiveness is the doorway to heal the past. There is seed no jemune. Wo de cheni pa na fa che wa ho. Ne oya na ye ya enye no wo de che no nche se wo mre. Wo de che na wo cheni pa kron se de no wo mpe na ma onsa anye biom na fa che. Na yife wa adwum kra bebre ene wo de bone a che nkrofo nso wan kasa wan fa bone nche wo ho. Ebia na enabi ana ejabi ana ma me kura bi ye bibi he eya na wada nyame asepo se oya osa de kro no ade ode ye no kire wo nyansa bi okwa me so ehye pomodni emma akuduro ehye wo ne. So thank God you went through those things and forgive them. Ebia na enkoyi, forgive yourself. Ebia wo yam from so bi ana fatimopo bi a ama won sa si from men condemn ho fa che ho na ekọ wanimu na behini apono ema wado abrabo na ede ayaresa abreo. Forgiveness does not mean you forget. Forgiveness means you look at the past with a new eye. E kasa facha enchese wode na esi ye no wire be fi dabi. Ni chese wode aniwa foforo be hwe na esi ye no se oya ma de we nyahwe magyamu manaka mintua neka na ano ma men kan se mi kire o me de mafidi a meka e ma brantie bi na brantie no kotwi ka no so de be adwuma asma me ka ye o ode adwuma bosome baako kapre kwa mfama na da de ka de be si yo no okoye metu ka na che ka na engine asai nti me friend say brantie unim say engine asai o say da otoatwa bebre na me say look me modua me de achew me nka bibia nkyerɛw emo mfakɔ me na fofo say sebe manya me ho ana sa suban me da na de nye ese me ma kware eche na me nche no ɔno ankasa ne suban ene wada na de na be che no me de me suban me da na de ye bɔ ne fache ebeba mfaso ma me ampani ampa me de ache no so no fo say obi me kwase a etuju na ara me a me de ache no no mfaso no beba me so enti we de bɔ ne che obi a wonya bone fache so mfaso ene oya na adache no no bete naba enkotua ne pananka se me de ebi akatua ma kra enso no wugya ne ma urade a urade na ne bedi obi aka asem ya kire wanya wode ene obi ayi bibi a wo mpe he fache wate jamu manenka na fache wo de cha wada suban bi adia ebe sawo abrabo mu yade ne mpo nipa no obedi amia kachi na meke onam nyina wosuro oteme nka podi mirika ba akote se me frɛ ne phone kontimi mfa ono ankasa ka kyerɛ me sɛ na se me nyoma nkoyie na me se nyabotre be koyie obi a watwa me sɛ yie na metu nofo ya papa nanso saa na brabote ya no ya obone no wo de kye no a ase de wasoja agu na pempem wo de kye no a ase watu amuna so wontom ono ankasa de ehu na be se na brabo me de da kyew aye enhira amame enti obi ya obibi a enya so pese abrabo dimu na eyeyi a ya fache na mombo abrabo ho ban na obi anya wa anya obi se kra che oya me se yi se me fa me ka ma obi aso nkotwi biom me da esu ehunu se me fa me ka ma obi so nkotwi sa na tie enu nti no me ma na nya me ya se nya me ya ba ko sei aya na se ma ya na doye e no no aye mbone me da che no okunu fa oyere boni bi oya che na wate woyere asemi okuru ka kire wanye no ene dai ka kire se odo me da che o nemom enkoso nye biom fa jo sakra na ornament na woba
Eja ana ena eye wade bi enye fache na eja ne ena oba bi ye obibi ana obi a adwuma bi si wo na so me kasa facha enye se obi adi wawuo na watwa wo nan ana aba okro no ene se mra wo ha ne wondi na me ka ne man ketenkete e de sha adwene pro so a edi enya ena me ka boni bo ho obi ye wo ene se de ma post boni bo ho obi wo ha bi o ye wo a se report no man panifo ba won nyoma bi wo ha obi de ye wo a fache wo de cha nipa no ankasa oso na duro de nam ono abete dankwama na wo wanya ahoto enti suban ya efre no fache ama yehunu se wo lead good life ene ebiom se usua na ase se usua na ase ye kan na ase a gratitude e kire se woni so se wote ase woni so se onyame ama wo ma woni so se wonya adwuma mpo a wokoba mpo akatwa ne nso wo a woni so se wonya bibie se abribia woni so ne awo se woni so na woni na ase eme twedi ampon omusa brabo nko yie de omusa ne o ma nye yie de ba woni nso ba bia waduro na fa na ase ma abrabo se me da se o de wonu pempenso wo na na manum ono mama kade no fa nkomanim se wa hunu na ase anase a unya empo enema abedi bebubra abrabo yi te baba ye boyi mama yensua na ase obi yo papa da na ase fi akomapamu sempo wanya bibi ama wase a ye monokro no ma yo papa no na mase a manya me bone emom ye pe na ase nyom nato anapa bia na empo se wote nkwamu yi da nyame ase ena woto a wo ma enkanchi ni guye da nyame ase sempo asem a enye atofi a kosoa na da nyame ase na mpo pe asem ato wo no anu aduro na hye ho dene na sore free mu ebe na obi a wodo no pa kanchi na gu okọ mensu bebre ya na fa na ase nyom na onyame ena onim nya woyo asem ato wo no embobo hu bebre emu ena betima do suko asua ne aye na wabu obra na danyame ase edne se asemato o se me danyame ase se atomie ninia sa na tie enase ye aduhwa adi manipa enase ne bonifache eye duro edi ma woni a obubra pa enase ena yemfanche eye aduhwa edi ma woni a obubra pa na wo de wa ye maye obi meka wakam bi enye subampa no aha ena meja wo ena da ifuro bi na da nase wate kai se obi eye adoye na da nase na kai obi ono so ye ode enye na friend na kan say me da cheo yen ko sho moko South Africa mo efi na ekono enye biom wate wo da che no waka no sade ode ye wo no eye ya tima wo nye biom wanfa anya wo amanfa anya obi foforo na waye tichani amani pakro enya desua onyame ene wontena mame na Adom TV adwumayefo a wo so masene a me dwumadi ebre wo ase na me na badwam team no so ase na wo a wo hwe me so me fa na ase ma wo kura ma me fa na ase ma Priscilla ya ona hwe adwumadi ma na ba wo fie mu woni wonyame entena